Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Nancy Samuel. Director Obi. Baby, some call you if you move from. And yes, idea, medium engine. Miniano, Mamma Hamu whom could you tell Coquana or Dremo Debia? Me Papa need to say, as some our kind. And no crack. He said, Papa no while being Palian and any so home. Oh, what dear? A mother in Yapa. Seminu abano wewu Amponsim onyame na odema ona na oje ndi so onyame ore ye nu eba ebadum ni wasa agi na aza na hwe enye kwan we so enye kwan we so na ba kwan enye kwan na ba kwan eya Meba, enti wuji tumpa se upe me beye pa. Mam me pa cho. Enya ope keke bi na me peno. Na emo me peno esa adom. Meba, na wunni me beye pa. Mam me pa cho. Nim no. Esa nim ne ha oni nyina. Mami. Ensem bi se bebebe ye. Misa no doso dodo. Kofi. Ma misa no ensensem bebre. Ne be wiase no. Ankofa wo hawo. Na no nso de akomate e na ebere wo. Meba. Be ma wo be ware no no. O hawa ada no so no no. Mami. Nimina. Dan so emfa me hawo ada no so. Ana yare ada no so. Me nya aka se me dono no mami. Mami dono. Ifri makuma munyina. Meba. Me da wase. Ni odo eni ntiase a wanya ma me pay obo ade nkira wo na me anyo ebi meka ho Madoma, asemwaba, asem kesi aba, asem beminia. Ubejie di se, uba akofa ababa webi aba. Abe chire mi se, wo be ware no. Ah, sesei, yes sesei. Udi bisa, me se, ma fa kwani asasu bia akan kasakwa achire ababa wei. Se de be ya obejai ababa we ya budua wura na so osi wonte minua kan wakoma to yam na sa ya de boni we ya to amakofi be ko wo ba bia ni wo wiye we yase a wo be pese wo be ware no e bia na kofi be ko ya de ne ma wo ba na nim ti eni wo huru dwam se wanya kun minua jai na da ya de ne be ba wo na nim no sa da no wo de ne namu minika tente ene be dwane afirifio nyo bi na be pam no madoma enada wo ho me se ya de na ba wo me ne ababa wa no anim ababa
one say, one fa honey ya de bonia. Kofi bear kun. When ya cast or done on it yet, done or done. Aba one was Zari and Asu Abadam. Madoma, any encourages one wage in a ha, that would be sano. You say what? Come to you. And how baby Martinia. What can say, Martin? Now, Baba one. You know, I'm going to If I didn't want to watch it, now Uncle Sao. Yeah, any water, Munia, yeah, any brebe, when you papa, you grow your dano. Let's rewa my wedding now. Nasana will come fako dear. Watching now, be company let you. Not yet. I see you. I know. No one piece of the castle. Oh, and you are a band of freak. No, tell me to see Mamma. Who here, you know, I can't. The Fena Yabano. On our share, Mimfudi nyina, so meja padie nyina no. On the heso. Na mimfa ne nchia woda. Ene ne de mse, me ne ba be chia. The Fena Yabano. Oh, where do you pass? I idea for bad inshira. To subiu. Yabedom. Samedo ba ha. Eye odo kese a wayi a kire me. Ena me se ne. Me ba be kire meja padie. If you say, Messia ma bebre. Nanso ba bi obehu ohaw ne amane eda me so no, na waja me hokọ. Nanso wunko ane oba, watime twa ntoma si obu, se emfa ho ne haw bi eda me so bia no. Opem saa. Na mpaniampa, watime pene so makoye onho ade. Eno ye nipa se. Oye nipa se. Enu ntina me de waba ha no. Na enye kokofu nko na mewo. Mewo mefuo. Onim nyina. Oh, me chiro. Kubefuo. Ene japade bebre. Oh, anka no den sei. Abi na ebe ya hwede. Se maka cho so ma ewe nu. Wa ya wi. O ma tiri nyina abi na ebedu ahwede nyina. Wa be yi de. Wa be yi de se ni. Bo adwuma. Oh, ye free ha. Wa kwa chiro japade na akari nyina. Sa ye. Ebe ne se de o se. Nso me da wase. Se wa anfa we japade ensie no. Sa. Oba de nhyira. Emo kokorofo no de eso pa o. Hwe. Kwa etire ho nyina. Etire mpo. Anafo. Sa. Ni kwa de mu ba bia o. Bitimi do ale. Nako. Mira yere. Itacho. Uga o yere fom biale. Ura. Mi a obisa mi de, se mi dem beto mo. Na efrim resante na onu ura nante ye no. Woni so yare. Kepita. Wonyi se o minimu da. Ke? Ura, wodi bia ne be den. Di sini nim se be ya on kan takama. Papa baby to. Papa baby to. Beko. Wa ha nya he kokuro.
unkoko. We di na fe. Ba no pekasa. Ya so we na mi wali o. So na wali na nti ha. Ku awache. Baba no okọ. Okọ, na wan tumi antina o. Baba no ko na se. Wonko a wo sha han wani ka. Na me yende. We tell madam, who paid the when the call. Onyame no de ma, onwo aso no chi. Tiwa. Asema wo ka no. Eye se ye mpese e betio. Ana me pese wuti ase se enye yenua na wewuo no na eye yawo. Na se wewu na nimu aye besie na no nso ye hu ye na eye. Empanyi se so bi wu na yansie na opon bampo so won fa so che. Mfaso bam. Menwe. Ka hu de ya de no ba ko. Hwemre tintin ya ofifim. You know by wa abo so de tin do da hwenya ama. Create pen be yedu. O de sem bi anansa mu no ne wi mu bi. Onye na ho godo da. Dem o so ha tewe da dem asa afiri de. Se mu no na ne krabia bro bo wuda. O eja amanyame. So de sem bi ni sawom. O de sem bi ni sawom da. Ese ne kusa. O fo na ho godo asa afiri da. Amponsim. Se da niema si kuka kwai die na se na musi kamun sami die. Mpa ba bi wari o na mo reti ma fi mu nua ba no. Oba ben ene nemre ye be kwakọ wale na. Oba ma ye wura fi ye nua ba no. Ba ben bet ma do ye sa. Enua no ya ma ho. Me pam chawo. Mu nua ba. Ehunu, ona na yegudu ayen yanko edi ho komo we. Oh. Ehunu. Oh. Na no aye hu ma mo kan asem ye ko fie kwa yantimi anna o. Yantimi anna ya dwen ho saa. Oh. Dawa. Eyo. Eyo. Onka friend. Chiwani afia. Mon sene nkwe na ye kati mase. Ada opam ye. Yanko afia. Yanko boy. Ebe sa hia wa. Medishie. Ede na opese menya oba no. Ene wasem. Odi hunfo. Me pese, we masi na dwi free so te. Wode me ba no betu kwan. Sewa. Jai. En mani tiri mu da. Nana. Kasa, wasuna otio. Nana, me dase. Eno sewa. Endo ni bibi. Mami fa yonko fa kesie bi. Ento wo. Eno wasem. Entem. Se ne be ya. Obetie wasem. Esne. Nikunu. Ana. Ususunse. Misewa. Madoma. Eno so ye. Ewo se ye fa wase na dwene no mu. Anye sa. Dabi. Ye chiri beguo. No adoma. Enkese bi da. Semme. Odoma. Mitiasi. Semme kratiasi.
me wa hodin. Send me oduma, me mamu. Mo chegu ho. It didn't sit that. Odoma. Yeah, that was it. So boy a chidom. They said yeah, da ne ya munda. Eno munda. E san se me oduma die. Se me di mo chia. Eni. Yeah. Eno se wa. Ko na ko fo wa se no. E bra ma so ne so ha se sia. E mani how say ubedi ni echi eni mapo di humfo no ho. Efri say me ba no nkwa ehye wo nsem. Obenya ayaresa a efiri wo. Onya ayaresa nso a efiri wo. Intimi serew ma yenko. Mame. Enya se me di wachi ni wako di humfo no me ha me. Eso obie nu wachi fo asem pakodo. Na emo masew. Mame ho kwan. Na me mmo me kuna mane. Sema mwana mane na me fa nachi etu anamon bia mame na chese me mbu ono a oye busua ni tiri no se me bona mane no mame ho kwan a mame eno ansa na anamon bia opese me nutu bia mame me no betu Asew asem a wo kan de kani kwan so a no tanse empanimfo se ye wo bedwam asem enya ye wo kokoo mu asem enya asem bia na ye boye kuna mane asew mami musaw se wapia bontene ena bema bia akohyew ene wada enti wo befia a wo bebo kuna mane ana en hawo ho na minim se wontimi mame asem we hu wai mame mpese metu anamon bia ebe wi ase no na dia walugo ena eba amuntia asew en hawo ho na se me bani kofi ba akun a me bo wachi dom ontimi nya woda Otwabrɛ no baya na afwa. Kon krampe no ko na ko di chono baya no. Tema ona ko chucha na me no do ho. Na me ma ko chucha. Efrisem. Emre di kaya mi ha boy. Na me kasa obi a no obi a mo hu mi. Iti ese me da ma ko chucha. Sema. Ya da ma onam. Me di wi dia kata o. Na usuba ese onipa su. Ani amwa mesa. Momwa mi. Tema. Ona ko kuchucha ne.